ka bibi na enye no kra o ma chechirem na mu matem didie de soro no se obedi me matem a abonofo no so no e be yese be kodi ye wura no so atem e pasa na nye me o ono no sate ma be to as ti atem didie ni de we de SMS yana fo mfantenchen ya ba yom na ntie comments asante bloggers nyina me nkobe ho nkohwebi ya ba yom nyina ba fra bi ayi mrante ne o yom nyina ntie ba ko e fra no discount media abante no ya kram di na chi no se ne kakra di penasa on so yom nyina penasa because mfa se mi epanyin no. Categories of chiefs in Ghana. We have paramount chiefs and there are Asantehene. Even the name Asantehene I have a problem with it. If you go to Mampong, the land there does not belong to the Otumfo. I'm the only one who can say this. If you go to Kumawu, the land there does not belong to the Otumfo. The question is that, who is he? What sort of chief? Is he a chief or a king? A king I've already told you before. There were kingdoms in Ghana. But the moment we became a unitary state, Ghana, there's no king. People should learn to accept. If you don't accept me, me no be argument. I am an Omahene, a paramount chief. Can I create a paramount chief? So who is the Otumfo? Who is he? I have not said all the things in my head. There are a lot of them. But you see, I don't speak just but for an issue affecting some of my members. Jesus, why should I have a problem with him? In fact, I've not met him before. All these 24 years that both of us have been on this, we have never met. So why should I have a problem? Never, as Domangini says, so I am over all the chiefs. I won't say it. So because we are here, question mark one is super such as say. That's we are Vini panel. And who say, I hear Nana would do also a paramount, was a paramount, he be anyhow. You, yeah, Santa for the yes, our paramount chief, you too for near paramount chief, where ye kin, or two for your Asante kin. Yeah, was I a Ghana kin, Mecca, Masaka be, or two for Pemso, where ya Santa for Nina kin, was I a Ghana kin, Upo yaka, and no Yania can be one Tiasiano. It has been brought to our attention that the Otumfo is encouraging some of the chiefs under some of the chiefs over who I'm the president, encouraging them to make them Omahene. That prompted me to make that speech. I don't speak for just speaking sake. First, the history between Doma and Ashantis, the history between Ashantis and Bonos were being, changed. I wouldn't sit down when I know the truth for somebody to change the history. I won't sit down. I'm one person, I won't sit down. When I see somebody is tinkering something, I won't sit down. Categories of chiefs in Ghana. We have paramount chiefs and there are Asantehene. Even the name Asantehene I have a problem with it. If you go to Mampong, the land there does not belong to the Otumfo. I'm the only one who can say this. If you go to Kumawu, the land there does not belong to the Otumfo. The question is that, who is he? What sort of chief? Is he a chief or a king? A king I've already told you before. There were kingdoms in Ghana. But the moment we became a unitary state, Ghana, there's no king. People should learn to accept. If you don't accept me, me no be argument. I am an Omahene, a paramount chief. Can I create a paramount chief? No. So who is the Otumfo? Who is he? I have not said all the things in my head. There are a lot of them. But you see, I don't speak just but for an issue affecting some of my members. Jesus, why should I have a problem with him? In fact, I've not met him before. All these 24 years that both of us have been on this, we have never met. So why should I have a problem? Never, as Domangini says, so I am over all the chiefs. I won't say it. Edini is saying, and one so TVGH. I was saying, Edini say so TVGH. Didn't so TVGH. I when you subscribe to channel, not subscribe to no like, no comment, no share my whole for so you be there. I share. Then be able to from be and obey be there. No share. Aye. Eno si ye kwa Doma ahinkuru. Aye. Ye kwa Nana Jiman Bedu. Or Sajefo Nana Jiman Bedu Krum. Ya Nana, you twe piao. No. A deal because I heard ye copedi or ye copede. Ye copy ubi no honor. Nana Jiman Bedu abekasa. Doma hene abekasa. Doma hene abekasa.
Nana Jumambedu ene ebro champion youth for shiae eno mu ye mu meeting na minim de ntia sesie ne se meeting sembi koso bonofo ye meeting ne bro champion for ye meeting bia aya na me tese aya na ni tem bia hom kasa hom pese hom asante ni wuram bi ene ya me ntia se papa me nye clear wo ho because senia me hwe video no na Nana Jumambedu declare ni message or me nyina o begin free asante so o start ye na asante ye baako na asante ontimi ni asante hina tem like ontimi ni di asante atem ontimi kasenti asante ono de o ka abakosem na wo ka na sabisa abakosem e beka abakosem de a ene mu obi challenge obi mu obi yenka the right thing na minim se e bia sabakosem ye ka no ya ka tia se nim se sabi doma for 77 period doma nka Ghana ho de minim de because as a debia Nana Jumambedu be kasa bia no kasa of refer say ni ase otumfo akasa tia doma for ana otumfo pese wo chese doma akura na ase bonofo kura nka Ghana for ho eno na me tie ase sifa so because sebi say what say otumfo akasa ana se bia opemeso kana sem na what bi obabi mpa wafane gina so ene mo watim dia kan se bebre ya na sabi 7 periods na nsem fata but ama ne emrantie bia na sabi omususa su kono mafo mrantie bia omukra na sabi omuni mo hwe kura mpotime be no ne kasetia wo aya mi hu nsa na ha me e ma se fem bebre because we ye pani bebre ye ntimi mbie ma no enni watam se na wo se bloggers fo bi so mu di watam no na me de mi ni watam da me santeni ba pa mesa kase mesa so ye bononi wati ase sene me namfofo dodo na ya abonofo metimi ko bono mam no mudi agron me kasa mesa ye bononi sa pepe because nyina ye baako sabe prayer we so uyi baako a ebu wo ka bo ma yemu se nyina ka bo mu a ye Ghanafo ye nye enyim ye nye yimufo me nti ase me ba bi enfiri ba sante tete ye mu ye nye yimu ai se ebinum nete sa ye nye ni yimu ena woni so ba santememu aka memu aye wo manfa bebere waka memu ye binum hono mu a wo no unnimu abi ofire enti wo ka asem bia wo ka asem sanye hono no esi afa atesem ye mfa nya asem so ati ase enti ye nya yimufo enti a asa bebere de be aye se asa asante ye yimu ye yini mem ye yini pe sani pem ye nsani pem se ye sani pem aka asanteme wo ba santememu aka ye ni aroga janshin ye ni mozongo ye ni aboabo ye ni infantini town ye ni anzemafo ba bibia uba tribe tribe ni nyina bi wa santemem otumfo nyiyim opemso nyiyim saa na temamufo so ye nyiyimu ye do ahofo krampo chentime ye kromufo so ati ase enti no ane hame say to the bia Nana Jumambedu to bia minim eya bia osi kasa ne nkase mo se ya wo hwe bloggers for hwe social media wo hwe bi pa Basecamp media no bobo na prempe wo hwe mo dina tem ni wo hwe mesere ya ne hawo nana ya ne hawa na we nipa be hawo se be wo yire wo ma bia wo na wo tifie duri na wo hwe se ya branch su ko be tuodi wata be ha adwen timine mesere nana se se anima bi wono mu a aya mo meka wo be kire wabonofo no kire mante no nkom nka ene mo ye chance wo abeyi wo no be ka because anima bi edi kan sisi ya saa ne ahyase ne de enti asisi ya man kofu bi sori tia wo kasetia wo ne ade nyina se wo ka sa asante ahimye kura mpokura na asante nyina kura den kura wo question mark wo ho na na sabe bo a categories of chiefs in Ghana. We have paramount chiefs and there are Asantehene. Even the name Asantehene I have a problem with it. If you go to Mampong, the land there does not belong to the Utumfo. I'm the only one who can say this. If you go to Kumawu, the land there does not belong to the Utumfo. The question is that, who is he? What sort of chief? Is he a chief or a king? A king, I've already told you before, there were kingdoms in Ghana. But the moment we became a unitary state, Ghana, there's no king. People should learn to accept. If you don't accept me, I am a paramount chief. Can I create a paramount chief? No. So who is the Otumfo? Who is he? So
so what I say so be ka so obi ahin ne wo question mark won na so person kire say is say we envy nipa no e na hu ni say me ade ma kwa say bi mo gitum say ahini na wudi wo so paramonti wo so paramonti ahini bia ni ho yo yen asantefo de yes sa paramonti fu ye otumfo nye paramonti fu wo ye kin otumfo ye asante kin ya wo sa ye wiase yes as wo say no ye asante kin ya wiase asantefo nyina age ba bia wo sa ye Ghana kin meka sa ka bio otumfo pemso wo ye asantefo nyina kin wo sa ye Ghana kin umpo yaka what you say eno na ya na ka binum nti ase no ebinum nti ase oni wonya adwena nya atemidie na kire wadwen na call baby simple what you say ba so obedi atem kwase na say no wa mo amoye sa mo njai ensem fata yen ensem fata ososo what you say for a penny betimi awo wan wo mpokura nsabi se wetimi nti penny nua penny bi na ene efe what you say nti mesre say yenti ase bi na woni nipa nya adwen se na wo say na adwuma bedu wo kan say this time no ye be hye abakosem no be kan abakosem no na ani nyina so buku nim na buku na ewo mu no ye nia na ye twere ye nti ye kana sa nye no wo ye asi sa buku ni a kyere ye kana sa pepe ka wo de kan buku masem by say wo be kan tani pan personally onima last 2 years some years ye twom koyi wo kan ta opim so wo kan ta otumfo che say personally wo kan ta opim so personally akwai sa so woni ne wasem asa woni no problem woni asante wo problem ebono so ni asante ni problem we ni problem bia hwe ne sisi ye doma ayi friends ayi brekum hene wuye ense mebre ye se de ban ya to so untimi nko obi eni kwaze trust e basada oye nyina nka ye baako se na won kasa Musa kan ase mse sebe wo yire kra ye santeni wo yire ye santero ma ya santefo enti sebe untimi nka sentia asante untimi ka sentia ye wura kwantimi ka sentia na study na naso djuma bedo hu bebre se emire bi obo otumfo di bia kan asem bia nsabe o ka me wura ye wura chese odi buo ni die den e ma no but sani die buo no die ni me de mehu but obinim hono ma onhu ni saa enam beginning nsem bia na obi wano kan ye nsem bia free sebe na wanu mu ba ya o kan ye a sebe sempedo sa entwa ya ma asante no enu nti ne ma ebinom story tia wa se binim kaseti a wo no what you say me say ti sa na ha me na me mpene sa me huni sa na ha me pa because sabi we nyina ye baako enei se na me ko so bi a me nua bunu bi ti da bi na bibi ato na me ntimi nya no ho nkoda e hwe no because o ye Ghana ni me nka so ye bunu ni o ye Ghana ni what you say sa so na bi a me so manya problem ba bi a bi nua bunu ni bi so ye de ntimi ntwam nko o so be gime aka se nyina ye Ghana fo nka se me santini hwe ye ko tachiman mu ko otumfo sa kwa yie o nkuransa na ahema wu won kransa mokwa yie hwene esi wotachiman omo ba hwene esi ye ade ase enka ye nyina ye baako eni kwa sare man nkwa esi ti mesre abonofo nyina se panimu bi wo mu se wo ye o leader yen kasese nwusi ka mun nsem ne yen kasese mun kama bakosem mun kama bakosem all right obi ne woni abakosem asase so obi wana bakosem but ya santefo ne abakosem ye sase ye ka no yanka mfa honwa yanka mfa nsie o ye hu apie ne ama ya portray ye die na mana ye kese ena Kofi Adoma kana mo nti ase ye no hwere santini bia woni nam bia kutade ne sade ye 2 cedi o value no chance ne okutade okuta be 10 billion ade ene na mo nti ase ye no so ate ase ye enti no mesere se mo so mo value de mo wo se mo value de mo wa ebe ma abonofo so mo ni mo banyam se menye se mo ni mu ni mo ni munyam bebre eni munyam 43 wa abono mam bebre hwe Mr Nick bia odanso oye bunu ni wacha ase hwe nsem asisi ye wotimi gina mu kasa fra youth ni nyano mu kasa ye kede na efe chense so ahu enti mesre na najuma bedu so ensem bi wo ho na ne mrante ni hia wadawro ma na wayi wanu afirim kakra na oye panimu bia se watachi na hwe wo mo anya sa na se bi da bia nsem bi firi onu aba be mo asante dia kan se bi ko na o kan se mapo but enam de esi penti omaji wonu wasi bone yakoba sana na kwese sebe emranti abani muade asante fo bloggers muade ye kasetia abonfo mpanimfo idi ahemfo atem ye kasakase ni kwase ye kasetia but na binum wono mu nim beginning
Eko social media so TikTok and asantefo na kan mo ho asantefo na but the shaase na adwuma bedu shaase kansem na an na asante kura no wo no mo problem e wo din asante hene ko no mo problem asante edin no ho kura no na wote wo na mo ehu ana saa wo mo ana ye mo kasa mo ehu saa mante mo ehu so what I say etori be na Ghana nipa ni be nya atwom wo ba bi kakra but wote wiase ho ye neutral person wate kanokure manokure nye baako pe wo side because nokure ye one enye mienu so what I say time na jodu bo ebo asante achi kan asante asem na woni otumfo kra no edi otumfo na asante hene ko problem wo ho ibaro mo nti ko hene bia ni ho o kan George Premfo be ye o interview o kan se to bomb akese no time na so wo bi o eno asante fo na me ka so later o mo sha so me kasa no na mo hu se sabio aye problem ne bi kasa ne tribal wo beba na asante fo ha adwen but beginning na no mo kasa bono fo kasa na adwuma bedu kasa na mo ehu se ne mo ha adwen on enya atwom no enya atwom Ghana fo no binom enya atwom ye nka the right ye nka no kore na no kore ba akopɛ sebe no kore da na sebe wo do be mako yifiri mo amia ase kore nje sebe no mo amia de ada ka no kore na no kore ba akopɛ wate ne nipa abusua min kasa nkwa achi na adwuma bedu nso wo kan yente be kakra mra na kakra be wo kan ne nsem yente bi mra nye bone kwa so yente mra nyan ma asante 42 ya kan bibi kura fa be ho asasante fo no be fi sanya no kura ye debate ene mrante no kura be du ba bi ba kire ho ya kura ye nkasa na ho ne be debate na naka wi den ti no ho nye no kura na ma ho books yi kai ade bia so aka ho buku amintimi nkotu aya na mpesa nipa ade bia meka no kura mo say o buku na ba so benim that's why be book kura ewo me ma America no ba jere ntia na mpesa bi ndina udina wa buku no de ba me dia ma wa say no jere no na waka no ti enya ntokwa bo mpesa Ghana na ba kosa ne beka de a yenka ne ye yenfa no kura nka yenja no waso no kura no ho amaka say Ghana fo ngwa na edim no kura abrofo na ba ba kire ya ba kosa wudi ya wonken kan no nim e wo ho ti o pesha o be ti masere ho titiro wo ye bro champion okuo no bia ye de betufu no se titiro abonofo ma atebdidie bia atem asantefo ye ne ba ne bo hye anamboa Kwasam. menti wei nyere o ya afuni ate ne se ba afufo ya asantefo nti nyere ya asanteni nti me manya asantefo Kwasam. nye de nkodi asantefo atem obi anti se ma di asantefo atem na mo se bi asante panyini na o ka bibi fa bono ho na ma onye no kore na meka ono so ma di na tem Davida. nti me de da Roma nsha hobo ade an wetima ya mam se ma de hye no wo bi anka ba bi benka bi Kwasam. wo bi anka ba benka bi ba ba ka ba no so be abakosem ne yeka se bi ni ma abakosem na mfa meto ho nti ebo ya ba yom na ntie comments asante bloggers nyina me nkoba ho nkohwebi ya ba yom nyina ba ba fra bi ayi mrante ahne o yom nyina ntie ba ko efra no discount media abante no ya kram di na chi no se ne kakra nti pemasa on is all yom nyina pemasa because mfa no se mi apanyini no ne Rakubi, a rabbit, mainly mash. Or you see the beer. Oh, your man, now mainly mash in the crowd. That's all, yeah. I don't know. You don't know what it is. You can't make millionaires. Into your head and a millionaires. You don't know the coconut. You don't know contact. Nampese, Kafa also said, bit is a millionaires. Then can share me say, Nini, how. Nka bibi na enye no kra o ma chechirem na mo matem didie de soro no se obedi me matema abonofo no so no e ba yese be kodi ye wura no so atem e pasa na nyame o ono no sate ma be to ase
nti atɛmdidie ne deɛ wei deɛ ɛsɛ mɛsrɛ Ghanafoɔ mɛmfa nto nkyɛn adeɛ a yɛhia abakɔsɛm yɛbɛka yɛnka aborɔfo abakɔsɛm yɛnka asantefoɔ abakɔsɛm nɔkorɛ wɔ mu bia mfa bi mfra ɛba saa Ghana no ɛbɛyɛ tietietie ama ɛho tɔ aba on that note ɛsɛ mɛma wakɔ aba adamase ɛsɛ ho asɛ ho mmerɛ no hɔpa na masrɛ asafo Yehowa sɛ ɔma ho kuo yi ɛnyini na mmerɛ a wɔbobɔ din no mu sɛ dɔmafoɔ no bɛdim koraa nti yi sɛ mi ankasa menka ho da wɔkɔ meeting a wɔbono ha no mɛyɛ dɛ ɛba bɛtena mu na daa mentumi mɛtena mu so no chief of staff bɛma no ayɛ dɛ na mfoboa biara na ɛho yi no yɛbɛyi bi ne yɛdɛ yɛde aboa sɛ ɛbɛyɛ sɛneɛ mmɛho si de ba akɛseɛ yi yɛtumi de bi akɔ nkuro no so ama afei nkɔto yɛ nabo no te ase na Ghana te ase nda wina hyia me a onim asɛm kɔsana na wasom a ɛna ɛda hɔ nom no ɔnso ne kasa ɔbɛka bia 1 minute bia asante 1 minute bia asante twonodwo bɛ sɛ 1 minute bia baas betwam 1 minute bia asante 1 minute bia baas betwam 1 minute bia boro 1 minute bia asante what I say wo ba asante din enti minim sɛ ɛde a ɔsɛ ne yere yɛ asante ni enti ɛde bia asante na ma de bia no asante kasa ɛde asante ɛwɔ ne num no enti no na najo mesrɛ sɛ na wodi ka kan ne sɛ wasa asrɛ umrantie ne sɛ atemdidie ni sa ne no munya so munyae na imom no wo ka kyerɛ mo sɛ ɔmo no bedi wo huna atemdidie ɔmo so ntena ase ya men hye nkɔfo bi kutupa because me no so yɛ pani sɛ wo ka kyerɛ mo sɛ mamu ndi o matem obi du atem mamu fi wo mo a mo begyae but so wona najo bɛde wuju tum sɛ begin na share santo kwa wi ase sa yi enkyirikyiri mu akɛsie nan otumfo asante hene kwa wo promo ni din hu nyina no na ahye ase sensem wo kra wan kampo na wo kan obakɔsɛm kra nka yewu but wo kan ya be kan ni din asante hene di kra be kan kɛse din kra dan so kra wo mpɛ enne ma san sensem we nyina baa na najo bɛdo te be sere sɛ ni mebu wa atwe ho afiri ho na wo din ho ate na ni monyam ekuta na ekutaw kama na o mo be respect ya ni be respect ni ya bu but obi ono wo mu dela obɛka nso obɛka kyerɛ wo ba no na mehu a na ha me te mesrɛ wo soso na najo bɛdo mesrɛ wo pa sabio sabe pɛdu asa wo epani wo te akonya so na nkɔfo bi wa no makasa wo magyae me te sɛ wo kon bakɔsa me doubt wo da ai me doubt da me doubt te mesrɛ na odi ka aka sa wo so srɛ wo hwɛ wo mo wo hwɛ asantefo won bloggers no wo tie nsa mo kana nana ebi won ma sabe wo hwɛ wi a bɛyɛ wasefem bɛyɛ wo ya sabe yesu kono ma biti won wo di wata wo kasete su kono a ondu tipen ondu ba bi o level ondu honom na wo kasete o ya bɛ ha adwen ti mesere na adwen bɛdu ne aborofo nyina ye nyina ba akɔ ye nyina bo champion youth ye nyina ba akɔ do ma ho ahwafo ye nyina ba akɔ tachimafo nkuransa ho ahwa ye nyina ba akɔ umiyen kan mun nya ba akɔ ne Ghana ne ye kyekere asante ye kyekere bononko asante Ghana beto asante asamu de se won tirimu saa enti nsɛm a ɛkɔ so ne mo ye nyina wa ye bi pɛ atwa mo so ankosi aga tini besere enya atenudie sɛ ne na na adwuma bedu kan wo kyerɛ wa wo kan wasɛm no aka wasɛm straight nya afero be nwanwan no kan sɛm ne kwasa wo kan kyerɛ obɛkɔsɛm nya atenudie ne ka obabi na mpanimfo nso mo abro mo nso no sɛbe kasa bi wa mo ye hu de bi sɛ kasa esi afa abusiafo bi de mbosia mo somfo kokola skani wunya subscribe channel na subscribe ti se no like no comment no share ma hoforo so nya bia ede ahwe mi de mbosia da senne e beto amoso Piao. So thank you for watching the video. Thank you for subscribing to my channel. And thank you to those who are about to subscribe to the channel. Please subscribe to the channel and share and like the videos that I give you.